In Shiraya fan. In Shiraya fan. 104.5. And we are done. In Shiraya fan. 104.5. And we are done. Okay, abusia wa munyina ajo. Emamo akwaba hayisha 104.5 FM. Shomre no ubon se abo nonson apa ho sema no adunum enwotwe akasema no mienu na nonwotwe abo mididi kwasi boafo amansa no boafo ampanyimfo nyina atrase abadwafo na frempon agene dwane otutu ni kente e de agusu a enye asebiketo akra chairman na frempon no ridi ya modi fufuru beebe no ahu chairman na frempon e wo hase afi opanyi na frempon na frempon ha from frempon so dia friend na dada nti ncheda nya den biasa your friend na frempon watenase na wawe ni kenti papa bi we kenti da bi we mba wabruchi we mba wabruchi nye kenti ma menka ni ye we ye me wagene me ba wabruchi papa bi na hye we kura dem obi ho no
Owedo aso so atena se. Owedo ha owedo be 10 kra. Bebre kra honkanta bo. Osofo di ade ono de enka. Ono de okowura ne tade mu. Ntade mu an ba Ghana ntoma ne de ntoma nyina ne ba Ghana nko a. Ana egu ani coach aye na tade mu ma. Ne wardrobe mu ma ana na Frimpong atena se. Na akwa aba. Mpacha ho ye de. Awurade ahu mi mobo. Ye de nyame ase. Wo ayefe. Okay, oba mantem na ba abruchi. Sa. Efataw. So bi wo edu negu adakemu MP. Na mi de ba ko. Epie da. Epie pa. Da bia. Fia kra de kan po pentum afira ka ye owedo a. Ye nyina yenim. Pentum afira pa de. Benim ni wura. Na njeje mi ba ko to yi mi ba ya to bi fu. Last year ABC. Ya da se. Ade ba che mama ko so ye. Anda se ya. Ana okeka maso ampa ko ya maso. Akwasi se de. Ya to bi because me can say last year yeah na from pa dey be chairman akosia na we do atia oh na from ball e maso me see maso e ampa ikudu ade amaso we kra me ya adom so e wo kira nko aya na from pon koso afre mo sai yes we kra no we do ameso we dem so dem so we do no dey na do ka so ba agadi bo so we do nim me kan no adam se me kan no me sra minim ni otimi I don't say be mo ze lu abatra bra bo so me sra we ye ba no bogu empra me nko ho mo nko ha me nko ate ne ha no me kan no kra me kan we do me sra be we kwa me so le me no me be nyina se ma me sra yo we do e be banyo yes we ne panyine ba ko na mu na mpum yo na me be se metena be no yo ye da nyame ase okay abusuafo ebraso se yekokodi enkomo na otwetwa mu ne ye de nsem ne bi e de to mu anim ena nso so ya side de bi aba ya ye de bremu na se de bi ye no no minim se abusuafie nyina me fie kama na Frimpong minim so age ne memba abruchi di na chese asomdwe ofie so fudi anso minim se asomdwe ofie owedo anso minim se asomdwe ofie akra jeke on de minyante ne kanam nim se nyame nti wonam kwaso a wontumi ma okay yeso akodi anka okonukrum okwanka ase tanka ase dwiritie okay nti ho na sabri akra JK Yamwa wakwa akodi nti ono de na de akra mama no huride senne akra ene de dwudwo ho why memma adwuma ene de mama huride se kofie na dwudwo ho na owedo aiboa ne na otwetwa mu no nsem ayede tu dwane bi no akosi medashi na otwa ne de kan ye nie e kan se wato adom framu chese obi afom akoto atamfo do mu ama edi aye no so wato adom framu afi ye kan momome obi twu momome ye kan se tete wono se memma kokon na memma gina kono no na mma no ofie ndi na mma no nso ahyehye memma ntade na omo twu momome na omo ye ne se omo ekotre betre na omo to anwom asa ye nyankoma de eyi musuo nyina awobonten se ne be ya omo kunum no omu nyamema na nkokon no yakopon do beba asundwe mu esa me no mo twumumume ana yesa kan safie ana safin no e ka se safie no ye kan se eye ba se ema pese omo chawre ho eye on ya ye asem ye on ya nti omdwetwa safie eno omde ntwuma kokko etwetwa ye mati ntwuma wo de ose ntwuma etwetwa ye mati de chese omudi aya omudi awreho ewo asem aba no mu so mutwa safie eno no kwasi de wie ni ahia de kaso bi ahia chese obi bibia ne tan se oba ofie kura na okuru ho one sense so woman so kura ono ohun odua ne bi na dua no se wo sia ye ohun na ahia nti oni ahia bibia obehu bia entai eso mpa kwa ya ahia kwasi woni de ba na otwe ne okay eti na otwetwa mu na busua de tu dwa no ana wanya ate ho asem no na wotwe nsuso foforo esa eda ho a ye de bremo
ye chiamo amu Facebook nyina nyame nhyamu nyina yadamwase se mo hwe yen na usu betimi a join ye e Facebook wo bi eye Nhyira 104.5 FM e Facebook Nhyira 104.5 FM na from pompa cho mo si odi ade na agye kwan nti yifiri honom misre wada wa we ho adokro yeso odi agye kwan no nti bia kwan no na honom nti wo abrochira obe send o ne no e de aba WhatsApp number no dada na 0244 015677 0244 015677 eno ye WhatsApp number obetimi e de afaso na wo de aba e bape ye bebo wo ne no e de akira manfo momo de wo so woka ntimi sew wo de na ba eya amane nyentia ukọ record no 2 minutes ana 1 minute 40 seconds amemmo misro enti wa bro so kra 1 minute 11 seconds ana bro so kra 10 seconds abro so kra 1 minute 10 seconds okay eba mebebo ne kama edi ama wo abrochira wo de no no 0244 obe kasa aguso na wo de aba obe kasa aguso na wo de aba bia di asema mo kan de madwe kire me ni na wa record e de go WhatsApp no so na de send aba 0244 015677 0244 015677 na wo de aba na me yonku bi di na woda enne eye fosti wote Alhaji Salia Alhaji Salia enne wa woda nti ma happy birthday yame insha na nedey o manenye dapa emfama na ni je wanyen yame emase ni je no enka wa brabom nti fosti Alhaji Salia ho na wote yama otrinkwa happy birthday. All right, wo fie dia Odi no ye 0322083581 83582 83583 Ghana upeso fra number abe friend no 0244 015677 0244 015677 abrochi WhatsApp Ghana 03220835818 83582 enti efie de no yenko na yenko tie ne asemu a edadwa na yentoa so mateda wutu ansa mechi papa wote minka che ampa nyame adom me ho ye papa okay enti de akwa ya eno no na yenko ye nim na from pontias yo adnia ntade ba wo yes infema ho kwa enya enya betesa ho urade enya ya mianche bia enya ya mianche vidie eti ene asaba abusuafo ye de etum anim enie momfa nche me kakra ne kata no ewo mpapa enti ama kasa no mu ayetwitwitwi kakra uhu se kata asem no wo mpa nti momfa nche me wano to kakra nso hye nkyere honom te ohwa ne no nso ayi ne de na ba nti ne kura de o madom me no mo so chi ade ba ko ofa ma me nka nye kura condition is abamu na asa niema enti yese hwan ne akosomu yese obi akosomu akosomu no no omo amempen kan de 2000 no omo de winner de obi kura de abonye se opade paso sura boarding akosomu oye chisel that akosomu no shebo akosomu no esen o ka asem o ka obi hu asem o se nipa no pe opade paso sura boarding nipa no ye fe na akosomu na hwan akosomu na ase akosomu ase e ka to bi akosomu ase nze then you know waka say oye chisel ha waka to bi o pepe ane so wa be kan e twa okay you okay and the kuba no aka ni yes obi akosomu a oye nipa ben Pauli boy na your Facebook article you hunu wa di ntwo kyeresen yes obi adi ntwo say certificate obi adi ntwo ni nyina so bia na ntwo ni nyina de kura obi adi ntwo o so de ombe hu ase ni de iliefu na mpeso obi twa bi akwese na de mama munye de kakra tell be mo ade amosi mo ade ya gugum di bi hihye hye mu so a wo de se okeka ba ane de efo okay
Yes, will be anem. Anem. Yeah, mimo. Anem. Anem. Yes, will be anemwa HSA. Abusia amena. Chine shana mentiate. Odo HSA. They were your trainer, you know. Better work. Aye. Abusia amena nipa akwana ewo ho nipa duana esi wo no. Yesi fa ba bi abusia amena. Abusia amena no. Nipadua na isi wona fine fine friend abusu amena si wani asi osu aso aki o abusu amena oh yen dai ho no say ne waso aki na bia da so fu dia da no ma fa suro o fa suro mo fa se o hwe na mo fa se ho nso so why so fu dia da mo nam nipa so enso mo fa se ho e bia mbo no fo mo they for more. A bit my bassa. For bit. Any pedria qua no ho asem ne. Now we know your friends say even e bia na bi. I know your friend am memfra am memfi. Wa fono ntem ho no no. So wo nyina na eba o. Wo nyina na ze mo me asa nyina. Mo me asa nyina akra me kra me de yiba. Ayo. Me de na yiba. O bra de no na yi no ho no tu. Ba ye kra che. Empa. Hu na che so penake kake kana kosi won wa here on so se na de on koka bi o passing bi chanko your friend so for the ase we ne friend say amemmenfi on se no ma bi wa ya yi no de na o yam hyehye wo ho ntene ona no ma ye mebrebe na mena no ento ya sare nya na ha yi amana adwenwene eh ni nyame mo ani enye ska bi o na ana yes ska de ba nyiska ho ya de ba because ho chere de ba ya na ho che ma ni pa bie ni ho an ho to no kosi ya na ho bie ni ho an ho to no kosi ya me mo na ewi ate no ba do ade ba ko a ha adwene kese pa na sebi ya ho chere ohia ya de ya na so firi ohia so ya ohia mpanimfo se ohia de ya adammo ohia de adammo so ya de ya no ohia de because ya de bi ho no mo a ya diska na ekwu no kwasem sikeni wa ye ko enye wontimi tiare bu ha ye se na den de sikari bu ha etikantie nkunu sikeni wa sika ho akora nso na jo se sikani ho no mo a ya de ne be kum bi kura de wo de kwa scan wa hini kwa lab wa hini yese nko jimuja ye kofa no wa hini atre drama mo adno so de na ho no but scan ye de scan wa de kwa ji wa ya semo bo mpa ya no aptre nyankopon se won to nsem ma kakra ema nya bebrede but say the Solomon kind no chede mani hiame no ankasa ntia hiawa ame som kra nso ni hiawa na wonsem ado nya me som kra nso ni I'm telling you hwe hiawa nya me som nso ni de bia be pepa nkonya saa because no na otimi ye de bia so pepa nkonya ho ani ya asem ho okay Yankwai na yankonko din komo 03220 83581 83583 mobetimi afre ede abasa ehoma no enyina eso yanko na yanfo frefo de kai na yanko yanim me pacho de bia akasa fi pacho wo se frose okay Tuga ya Tuga ma one so aye nte o kasa ye o o temenka phone ada wa wi phone na kasa den why kasa wa form too much nya ana yenyu free so that's it okay ene obebre pa nta no wasa nya mu na line ya wa ba mu koi me pa cho be mu ajo hello udin be bia kasa fi kafra okay hello Dubu radio ni kakra mam. Udin be akasa fi. Mama akasa fi kanu. Me pa cho udin di say. Adoma. Sister Adoma ya na fi Adoma. Ya. Me dem. Ya. Ofa. Na de me de atum correct pa o. Wa ya de. Me da se. Hello.
nipa yesi ye friend nipaduan baby wo ye friend abusua mena hefa mepacho ya nine na esi fom no koklomoti no sara so do nsa afa honom no amene bi beto una yam no wosi nti utia ho a wohu no sa amana na twakonka bi sa ada ho ene ye friend abusua mena mepacho wan no kwa na metimaka na abusua dodo amana wo mbokum no na menim ayo medas ayi na da ya fono ya ni ase ho no nso ye ano bi menim so fu dia kan yo woni ase won se ya fono ye hwene ntam wo no amana bi dida ho mienu Emrefi na ma dia wan ajanko yo yate that's why yeah eno kwa na behu ipata adoma yeah that's so free why yanko yenim me pacho me wajo ya wudin baby akasa free obofo ye me kasa free kwada so double plan okay obofo e awasi me pacho abusua me na nipadua ne hefa abusua na no ona na orisi form no o se free kokokromoti na aba ona ntire no ho no board ma en ka form en na abusua na board so a da form team na se abusua na bi ni ho nti ho na abusua na no okay na me pacho oyese obi ya anem a oyedi nipa eche sei anem obi a oye petemin kuminya sana minimum obi oye petemin kunya so oya anem yese obi edi nchu a eche sei obi edi nchu eche sei ebi a wakọ akọ bi na se odi nkuguro no ana se onu obi na obi ekun tokwa na ba akọ abo akọ so de odi nkuguro abon ko din kuguru me pacho wan ne akosomo si obi a nani adine akosomo se o tu se obi a nani adin pa oni akosomo okay yeah that's all free why yo yeah kwayenim ye ntoa so majo ya jawofa me pacho ye front na akasa free Patrick Femima make us a free aqua. You might walk up a dear. Yamia Dumofa. Okay. You might yet see Akusumo where Akusumo will be a necessity day. Sajibu had the board in Pa or Bertono. This will union one sana or Tawato. Okay. Me Pacha, yes, you will be in church, I say. Be in church, I say, we are. Obi akọ nso hwe enyim na odi nkuku na friends odi nkuku ana se kotokoni ha mo bobo na ba ko olusu nne kan se odi ntu ta e ba twan yo na yesi obi a ne mo a kire sei anem ye obi a di owo no pese obi a benya di aso e pese nkuminya ya na yi na ye pe akodumo no aya yepe yo abusua me na eyede abusua me na nso ye ya nine kokromuti no nine kete no ebesi ne nantu no ubo ha wotia na ekwan da na na ye frɛ ne abusua me na okay yeah that's so free why but you yanko ye nimu hello Akwali champion Maju boko de ya de nyame ase champion we opo te benga champion yes yanko ya ni mo yanko wo abukasa free one day just abruchi ba kwa da bia Hamburg me boko da bi before me ko breme me nya kala ho one quality yo yesi obi a ne mo a kire sei anem akwasi anem ye cheka bi nya no wa hini won na nka mi ma yeye nya onye so wa hini ayo mi ma yeye na mi pese de mi no wa hini bedroom di na ha mi pese obi be ba mi do baba je mi tutu mo yo na yesi obi akoto mu a kire sei agosomo asa agosomo da agosomo nkania baby
ɛhɔ hyerɛn baabi a la wo so ko dabe se ya ɛno dabe hene otu ahyire bo ɛhɔ yɛ akosombo na wo kan we yɛ mo akosombo asemni akosi ko mtwa yo na yesi obi adi ntwo akire sei akosi obi adi ntwo be ba se MPC o mutandi bebre di ntwo kotoko be so di house o be di ntwo so o se house for ko ye o ma ko di ntwo afi na mo ba na otwi mu adai abubu ya ga kamaduri asemni akosi ko di ntwo yo ajabo si adofo ka ere hard for no obi abako mo na o chebra mo ba mo shamu ai bu ko kura na mudi kunu mu dia ana ka mo cha dia nka mo ha gune madi ngugo mo da to obi krom abubo ya kwa na ka mo di kwa ya di ko ma barada mo mo du ko di ba hadi asemi ke yo ajabo we boy ne yesi obi ya anemo akire sei anem ne maka yo kafra ene yam ko we ni so abusua amena ye hefa kwesi abusua na wo se ye na ne sipom no aya ko bia ka me praye no onanu fi kokomuti no eba no ubo se wutia wa ho no enka fom wo ne sipom amna je na wa ho na amna da ho de vena busua na so kura no ko wa hini wali ngam ma no wale so ngam so ba sa me so ngwa no na namo anko ngwa no yeko okay yeah that's why sir obi so me so sancho waka waka kosomo waka obi anem abusua mena okay Matias am ko ma wa hemla yo yeah that's yanko yanim hello Kwasi owo awoja brantia walasia we yo hobo wala boko de we de kromani walasia boko de yanko padom wetiase tena na fembon no yes obi adi ntwa akire sei akwasi e trust obi adi ntwa e se obi na obi eko na yabo baako de walasia de kwasi bu afonto ko ide walasia abu kwasi bu afonti kwasi bu afo adi ntwo okay na akosombo chese kwasi akosombo aye obi a watife busuamu a wo pepe akosombo no wo pade fi no ho kura wunya na de wayire no ho bi a wo pepe ni ta to say ni ma no yanko yo na yesi obi ye anemo a chese anyen akaso obi ye anemo a chese obi a wo mpendipa ejandie uto wo ya nim de so bi kura ba wonche kura mbe so be ba wonche adai kwasi yanko okay me pacho abusua mena nipadua na fa hia kwasi abusua mena no nipadua na wona mburo mu no bi ho ane na mburo mu no woni ka bia da ho ne nana aya ukese aya tetere sa mfinfiri ho no ne yefra na mburo mu no woni bibia ho ne se ka amra kakra da ho ne na mburo mu ho no woni bi wo ho da bia wonte ne nana eba ni kokromoti no eba no ne ha woni na mburo mu ho no ne de no amana bia na ho sa ne tie ya da so frɛ why me da sipi yo yanko ya ni moy hello kwasi wa hene champon baby ewu ma wate wanu nyi baby ewu ma boafo enna bejafo nyina nyankopɔ onhyira bo wate na me ntia na sanso kofo baby o mikro me hene eni akos Canada Toronto akwasi champon ni abrofe wo se hasefo ayi abobo ya kwa ko ma ba mpa o mo akwa gumu ho anyu ma sesera mo so na mo se di nkofo dia ne ho na mo ntira ho na mba be tokotokofo ha ya langat kwasi ni nyina mo go yanko kwasi yanko na me ho fremi na me ndika na me na me komba bi yese abusua mena nipadua na abusua mena ya wo enipa ya wo ba bi ho e fa ho mote ba bi a mote no wo a wutiri be ye ya ho baba mena no eni abusua mena nan na sifam no nche mu ba bi
ɛhɔ ana amena bi da obi je bom saa tu bom ɛna wo a wo je ntu mu no ɛne motɛ wo a wo je ntu mu no aha yɛnyɛ busia mra yɛnyɛ mra ne da hɔ na je tu bom no yɛfɛ no motɛ aha yo na yɛso obi anem yɛ obi a asɛ ɔmpɛ nipa wɔ kyerɛkyerɛ no da bia n'anim kusu n'anim kokora den yɛfɛ no anim anka sɛ obi yɛ amim o yɛso obi yɛ amim we yɛ amim yɛ obi ɔpɛ sisie ana we yɛ anim we yɛ anim anim na kwasi ni nyina asɛ ɛsɛ nti wo de fa no saa na ma abi kɔ na matwa no asa akɔsɛ ma dwene yo yɛso obi adi ncho ai ano bo agodi ncho ba bi o asefo mo adi ncho ha bokɔ mo agodi ncho obi a gabia ɛte sɛ sesi a meni brɔfi akɔ na ma hwe no brɔfi adi ncho so saa pɛpɛ sɛ de asefo gabia no mo agodi ncho yi ɔmo ho wuo asefo ho munye mo ho nchebi na mo adi nkunim ye wo nkunim ye wo ncho ndi asefo agodi ncho kwasi so atase sɛ ɔmo di ka kɔgye agency abae agency aba makɔgye ajanan no mo gye ajanan ba ho kɔgye ajanan aba ye agency aba kɔgye ajanan ana sɛ ajanan ne ajanan ne de ede ajanan ne fata wo se wo ka bo ma na ya ajadu abali wo ka bo ma ya ajadu o too much is ajadu ye has a form who when you to move for na mo we omo aba mu ko didi nu akɔwe and ayi akotie tia do mo ho di nya be ku kotokofo so kan ko na mo munim ko tie tia mo ho edi jabo ya that why yes obi akosomo akese akosomo ye obi a wo hwe we ga batra me so de nyame aye so ko na me tanka pa akosomo ye obi a o ti fi ase o pepe anase bibia ase emfa no ho yani nti enye ya akosomo no ai wo de bibia no ayi ho fi bibia wo ni bibia so ho ye de sa nipa kromra ni sa ne fa akosomo yankopo wo nhira wate na me ncha tete fo mu tie wo nya ne duma ka se ka se fo nya me ta ga gusi PSK o wa hene tia bye bye ya da se pa ye nto aso hello udin baby akasafi ya from Kofi Petam kasafi na yin usu kasafi eva na yin so yo akosomo kire sei akosomo obi a ona enye ni ase oyemle obi a oyere oyemle ono uze kasibu an na ni aji we de ono na ni aji oyemle ono sai friend akosomo hu bachan yo yesi obi adi ncho a kire sei wadi nkuku obi a anem obi on penu masem Dabi. Me pacho abusuamna. Abusuamna fi ukokumuti e wa fun wonantem won da ka e won mo na ye abusuamna. Okay, yeah that's all free why? Yes, yeah that's. Yeah nto aso. Hello? Abazi. Midlano fire me. Ofaya. Akwasi. Yo, ofaya we. Abusuamna. Abusuam. Esi wona kwa ba wona entiri ho. Esi sino esi fomo. Tato ko bi da wo tepele abusuamna. Me pache obi ya anemo e kyeresen. Obi pa wa ya anemo no. Wono no bibia wo bekunu bia no ade no enya ne se ena se nani anya ho so du ka na wo ma no ade bia wo je wani je ho no won so obenya ho afumaki le se ni pa no wonya ade a je wo ya ma ni bi nani je ho ana nani se ni pa wo je wo ya ade. Okay, me pa chewo yesi abusuamna. Aha. Abusuamna dipadua na yefa. Ano je se madi ncha. Oh, kafra. Obi adi ncho. Wadi ncho eso wadi kuguro.
wɔkɔyɛ nsɔfo bi na so wakɔpere bibire bi na wɔanya na sɛ wadi ntwo ɛna yɛ anibere sɛm paa mepakyɛw akosomo ho ane sɛ nipa no akosomo yɛ obi a ne ho ɔpɛ a wɔdi mu yɛde sɛ nipa wɔdi woyɛ akosomo na sɛ adeɛ ɛpɛ akosomo na ɔno kura mu nkutia bɔ ho fo nyinaa ase atua meda ase ti na menka ho okay yɛda ase pii yɛntoa so hello yɛda ase hello the nation Kwesi Buafo Chairman K Edu Gas Oven Papa Fie baako pɛ abusuafo mesrɛ mo K Edu abɛde na kyerɛ sɛ menyɛ ne saa ma no wo pɛ baabi a wobɛtɔ gas oven papa ayi kuro yi mu ha Ghana ha sɛ nyɛ Kumase nko Ghana nyinaa sɛ makɔ APR nti me ko nkran nyinaa kɔkasa K Edu mesrɛ mo wo a wo pɛ gas oven ɛyɛ papa a ɛnsɛyi na ɛnkɔhyehye wo deɛ doto paano meat pie enketoa akɛseɛ deɛ de no aduane ofie offices restaurants mu nyinaa hotels mu nyinaa mehyɛ mo a motae buffet no K Edu de baako bi aba mesi buffet no ɛkɔ so kra da aduane hyehyehyehyehye enyo K Edu no ɔba broni a kasa ma akosombo ka broni aso no so den timi sɛ opɛ gas oven papa ta chairman K Edu gas oven so me ball akɛseɛ no baabi a police station wɔn de unhu kwan koraa no de mpakyɛ ko police station wɔn nkyɛw sɛ wi nhyɛ obotom go ade a de kɔ uduru hɔ a wɔsɛ me pɛ K Edu hɔ no police fo nan kasa koraa bɛ so nsa akyerɛ K Edu ne nsa no adwuma ɛfɛ sɛ timi sɛ kɔ na ɔmoa na ɔma gas oven papa ento chairman Salam alaikum. Wa alaikum salam. Allahumma tula barakatuh. Amen. Mo a mo pe ball no, yesin fantum no PSG Paris Saint-Germain. O matchi AS Monaco atwa 2-0 still. O mu nwie o mu guso ball. Real Madrid enso ne Atletico Madrid. We efie ni fie pa mi no mu twa mu mfim. Madrid Real Madrid. Omo ahye ekaba ko a Atletico Madrid intimate ye intidi ekono no chairman Dana B o Buokrom ose ene o tio den honest of dia ene nana point na metim papa nka chena se pa nye enkoye me ho mfa minti on timinka mesra Nana B die ben no mame me pa chopi ene die me ho mfa minti a se me na se me kono ho home farming team me sure say this week there obehu manim mate okay chairman yes you abusua amena ewe onan pono ase ho no ha amena bi na eda onantini nche ho no ha ona friend abusua amena okay yes obi anem anem obi a ompe ade a etan ha onde wa wodi asima so de ompa nem kra onde o ya ahia oh eno na ya ahia eno we de ma twere gubu ku yemu a me be kan na wati mi bi ni chom na twere foforo yo we de eba to yes obi adu ntwo a chesan obi adu ntwo introdie de ese nim grasse aha ne niewu ade bia akoye ho exam si bia no wa fail aha se ne niewu poto yo na obi akosomu a kyeresen akosuamu nya akosuamu mpacho akosomu akosomo ake o se o o akosomo ene na no ho ofe no na no ho ofe pa ba ko akosomo de nkane anko ano nti yeso o hire no ho ofe pa yadu kami bie ki amount so okay ki yadu no nyine ya akra no
Ese na aba Bruni ya Genedio. Yada ke do ase yento aso hello. The nation prophet here do only aketwa onabo wine. Na ho ani. Ante be kwai. Asansu fe yasa assembly me odi for Kablasale. Kablasale. Akosomo. Akosomo de say you carry bo ni mo. O pa de Francis Rabode akosomo o ye chese. Akosomo yo bia no ho ofe. Why? Me pa chow obi adu ntwe chese. Obi adu ntwe chese ne ofa. Eye oba hima Madam Elizabeth Chumasi Ankra aya ba ne ye. Aye babo no koso hima ekyenya me pa. O organize football match ma sanso ni fe yase. Tipa ye mo ba ko team mo da ho. Mo di ntwe de ko fe yase. Ai, mo di nkuguo no. Ofa ye nko. Yo, me pa chow obi a anemo e chese. Anem yo bi a ompe nipa o hard ne papa. Yo na yesi abusuamna ofa abusuamna yo na murom on se obi a o de na si wa na bo team wunya amna wa ase no ba to obi de na si wa won sa amna bi da ase ene e fe na abusuamna. Okay, yeah, that's why. Ofa wunim bibi Debbie. Eye no way. Lotu again back up. No way over the fire with you. Pan and Rama. Of course, you bring a woman and crano. Yeah, Mamma biscuit, none not dear. Now, and Chanaba Kumasi to me bar. That you have been said from a year, Rama. Yeah, that's a P. Yan Twasso. Hello. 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 Udini baby akasa free. Eja kodi aboko. Yo boy ni. Eja kodi ahwani akosomo. Akosomo ye nan petu amra ni. Oze. Nan petu a mra ne no. Entiase ni say mrane no. Kosomo. Oba. No ne ni ka ho ni. That make. Yo. Yesu obi adi ntwa akire say. You are doing just here, or I can't see the 20 and Obi anem. Obi anem, Obi and open now. Okay, me pacho abusuamena. Abusuamena ye nan taburo le tipom to krona dasya. Yes, yeah, that's it. Yo, yeah, that's all free. O abrochira and some aye bobosu yi nyina obetimi de odia baby. O de beko 02 obekasa aguso WhatsApp no so no akasa. Ye frame asemesi. Me kasa free, asema aye ka no. Me so madwen kire se netie. Number obekasa aguso no asend aba so no ye 0244 015677 0244 015677 na wo de afa ho eba yebebo de akyere abusua nyina nsema ye busa ne ene se ye kasa obi yakosomu a sai nipa no ye die nipa yeso obi edi ntwa ene nso so akyere sen ye toso mienu yeso obi ya anem wo ya anem ene nso kyere sen de toso nan yesi efre bibi abusua mena wo nipa dua no eho baabi ehefa tie o abrochia na se Facebook for obetima drop o comment no na de afa ho enje nshira 104.5 mo fanche ne Pauli che se network no ha adwene kakra mo fanche ye nti wo ko Facebook wo no mo a obetimi akọ na waja comment ho no wo ba no wa share e de amae wo like no wa share na wa comment e de aka ho ba ni nyina e be kenkan e de amamo kwa kuche de wode ba na wode ba o se akoso waka nine nyina ati akoso mbumi ndiebe oh there be okay abusia amena echese flat is be an nantabono no eda from tem okay there eka ho bio wo se ntwo no so so chese obi a wadi nkuguo chese oye loser ana anem no so chese obi otan hatred ono so ne dia wode
aba ɛno no nti yɛnkɔ yɛnim na yɛntoa so mfa afrɛfoɔ no bi ɛba mo comment no yɛbɛkɔ so akenkan nti wode ɛkɔ Facebook na fa comment fa hɔ